DH and I feel so TikTok live and so evangelist Akwadaa Nyame live on TikTok obet me join it na feel gifts and so akoso gifts no yenim say mo kai ho mo ye adwuma ne ama yenim na na ye adwuma no nti say TikTok na person join here na only adwuma die ya evangelist Akwadaa Nyame on TikTok live so see Facebook and so ye Kumawu TV DH YouTube and say Kumawu TV DH ɛhɔ na wetumi ajoin ni untumi ntina TV no home page tintin ni nyina ebi odwume dem da be so fa phone no abɛɛfo tintan fidie ba o miete gese o siga na yɛkɔ digital ite digital sa na fa phone na okɔ Facebook and YouTube ye wo hɔ no live a wetumi ajoin ni yesisie na oni evangelist ache Nyame asem na ode ebreye papa yɛn to aso eti tumi biara ni soro asase ase ba biara etese Nyame tumi sa Yesu Kristo na onam na wosia onam kwa bi so ana o maka je ze wo wura kwa no so ayehu adai a o mse bodam ni bi te kwa no so odi ewu odi ewu eti masa memfa ho enam se Yesu ni tumi nyina wura nti sa wa mu ya de o maka no osi kwa no so yes me Bible say bodam ni hu Yesu wa chichi no wodi mirika ebe hwe ne nase ma honhom ne kasai wo wura enseye se betumi amaye kwae wo hunu ahene mo hene no yes ewura ma wura tete kwafra panyankopon no sa so fu yemi ko ye kasa fa brante bi a okoda besa da subra no okay John chapter number 5 John verse 1 5 verse 1 yeah John 5:1 o se besada bubuani no masa yes study besada bubuani na o se besada bubuani no na yaresa ye chire no judafo afa shedru yi o se ye numa chire no na krobia ye fra no juda anasa judafo na omo yidabie siwa omo de sefa Passover omde shefa said ye Ghana ye shefa no ba ye de ya fasha no ye sha yetimi ma a Christopher ka wo manu tum na akonfo na egoro Ghana ha fasha no ya fasha kankan ko afasha biara e kanya me aduma she enya fasha ebo nipa e ya wudi afasha ka amen etina fasha ne na du to asoi Yesu ko Jerusalem Yesu ko krobia na ye frɛ ho Jerusalem enso tade bi o Jerusalem nwante pono kese ho a koi ofrɛ no Hebrew mu sɛ Besada a ɛwɔ tworo no onum yes na yenum mu na nipa pii ayalefo anifrafo empache ene wɔn a wɔn fa wuo deda wɔn fa yɛ dai awuo ededa etwa nsuo no woso na edurubre bi mu a obofo san ba tade no mbehunu nsuo no ka amen tie Bible say tade no na ye friend Besada anase ne da kura ye frɛ ho Besada adabia na abofo behunu no eti abofo no behunu no a wa obedi ka to mu no wo na unya yaresa na ya ka patia obi a wobubuo disi so ne mu obi a ne fa ye wuo wanya stroke sa the texture madana na ha na no tim obi a wo ye emum kwata tienio anifrafo nyina besa da subra no na womda bra womda wo no mo twan de ye o twan nsuo ne wo so ne woso na edurubre bi mu a kwai na edurubre bi mu a kwai obofo san batade num behunu nsuo tie edurubre bi a ya na ewo bra abofo de ba ho behunu nsuo no ya enti obi e kwatwen said ye be ya abofo de ba ho behunu nsuo na wo medical tom no wanyu ayaresa tie dio dinano na me kase enya ni nyina kra de ye twero baaye yes
kumra Yes. na yɛhwɛ deɛ wɔyɛyɛ me nua tie yes maame papa tie fa ho a wonya ayaresa da dabi meka no kora kyerɛ wo because wɔn twa wɔn ayaresa paa wiase adeɛ yɛ baako paa ɛyɛ yareɛ yes ti yareɛ timi ma panin dane abɔfra yareɛ timi ma sikani paa ɛyɛ mmɔbɔ a wahwɛ yɛ abɛka sɛ papa wekura bi a wonya sika da yareɛ eti yareɛ tu wɔn a wɔn yareɛ no etu wɔn firifie ɛbɛ tena bɛ sɛ do subra no bɛtwɛn wurade anim na mo twɛn sɛ abɔfoɔ de ba bɛhunu suo no saa nsuo no na abɔfoɔ ba ɛbɛ wosu nsuo no na nsuo no wo so a na nyame tumi abɛyɛ dɛ abɛ wura mu na ka amen to aso ai wɔ se ɔtwe nsuo no wɔ so kwai na eduru bere bi mu a ɔbɔfoɔ san ba tadeɛ no mbɛhunu nsuo na de nsuo ne hunu akyi odi kan kɔmu no yadeɛ biara wɔ yareɛ no hallelujah ne ho ayɛ ne tie dio Ghana fo mo ntie me Ghana hankoa na wo ba obi yare no kɔsɔfo ha obi se wo yare wo ye doctor yare Bible mo from Genesis to Revelation antibida yeah that say yare we aye hospital yare dabi yare biara e ba mizaya nanim no wasai yes tutu awo mbone sa ma kwatafo ho fi anifrafo hunade awufu sɔre yes eti se enkomo be fa sofo kura wo mo nsa nyame nsa wo wo mo so ene wo ma yɛ adwuma yes because yare bi o ha doctor wo be yɛ fada this oba de no because da bi ameka se enipa de bo ni enipa na yɛ ka edisaka sa ya enipa na yɛ sa ba nyame na yɛ enipa sa yɛ enipa ntimi nyɛ this nyankopɔn papa oni mi se wontumi nyɛ ka na wonfa ɛyɛ ka engine yɛn nkɔtɔn ka engine wɔ drasto dabi ya ɛna yɛn ntɔn oil ɛso ɛwɔ ɛyɛ pharmacy anase bi pharmacy yes nti ɛgye sɛ wokɔ this okɔ ba bi yeah magazine that's right nti ana ntina ne obo ni nipa de onim ni nipa no onim ba bi a na yaresa wɔ na ɔbɛkyɛ no kwa yes me say Ghana for pesa oh yare we na sɛ sɛ ɔde kɔ asɔre fie ɛsɛ sɛ ɔde kɔ sɔfo hɔ ɛsɛ ɔde kɔ hospital doctor ni me nya accident me hui doctor no hwɛ me pram so ka tire me nuanom sɛ me manwu a nya de ametima sɔre wakyerɛ ne deɛ because wɔ hwɛ ɛne ade no hwɛ nneɛma na ohu sɛ me ankasa no me nya nipa biem na mte wɔ ba me nua nti da bia me nuanom ba me kyia no musu me ka to sɛ masa mo ba me kyia na mba su biem ma hwɛ no mama yes doctor no say me man we am sorry bi me say me sorry hospital wo kra me da no me nyu so kura bam da me sorry akodo so bat house yes e da bu so pa what does say me pese me kire Ghana fo say to me sa ye chu etina aresa omo poje omo prefa hodie because na bo nsama tetere won what the yare nkete oh to asoi na onipa bi wɔ hɔ a wadi mfirihyia aduasa nwɔtwe na ho mmerem onipa bi wɔ hɔ a wɔde de yɛm sɛ wɔbɛtena hɔ akyɛ so many years na busuafoɔ kora wura fi no ɔmo nkae ne mpo yɛnkae no biem what I say abusuafoɔ no nkae no biem eti Bible say wɔde mfie aduasa nwɔtwe 38 years yes nye easy bad years o no ɔte subra no ho ne kata a wɔn de ne firifie ba a wɔn de ne bɛto so wɔ hɔ atete ama kyerɛ sɛ ɔda fam team o team fam Jesus baba sɛ wa werɛ ho na mfiri wo so da o dabi mame sɛ
Papa, me basi say. I will see a sponsorship number in the dash screen. So no per se do media or so yasne now boy overcome what for a so yasne evangelist Nyame asema brona. Frey was 0243884541 0243884541 na any kita hu de oni ahwetwe kom ha bibia so bekoto te na otumi aboa ne yeso aboa ya wo adwumedie hu dawuro no na wo so nam eye adwumedie ne wo so kanya misem akire obi wo so yase na ye kwadi na adwumedie ne koso a nya misem na ye kan so ne so beto obi akoma so on so atinya kopon asew ne wo hu nya kopon ne tumi e papa na ye ka nyame tumi a wo kire bible ni mi say amafo pini nche say yesu de oba ya ne say obewu ne kwara be no yira kwa aso dem ne ade nti wa che ba akumienu bibia ne obi a oda subra ho 38 years a bofo be hu nsu mpa na wo ntumi entomu ne ade ya be se ehu se eye edifo na na ewo kiro ni mu no yesu eba ko ye chi no paul mo ne nyoma mo yeye ni nyina no sisie no de na nyame na muso a obetimi aye te se ne paul na ne sunsun tumi to bi so na wonya na yaresa na tawe keko bi so na wonya yaresa sa eye enyoma yakopon no muso ye efiso ni nyame nante sa wo fa yakopon na wo nyame sofi enyoma ben ba ko mienu miense bia bebo so ache na mbonfo so hu ni nyame enam so ye ne ne de ba waso ye ya obetumi enam nyame tumi so aboa yo menu aba bedase se obusa question we but me yi ano wi a me pesa me di si baabi a yesu ma bubu eni no esore ye no na mvacho odi si wi ana ya ba na maba question no so tego to aso ntem o say ono na yesu hunu no se oda ho na wote se wache no o ka kire no say yes o pese ho ye wodin ana eye question aha kwai asembisa o pese ho ye wodin ana yes o yalefo no bua de se owura minni onipa bia sensuo ne hu na afa no obaye ntoato a ode me ko tade num na se me ko a na obi adi manim kan ko yesu se no se sole yiwukete ne nante amen amen sofo bra yesu kristo ko tade no ho no na fo na be ba be hunu suo no ba ye fo me hunu suo no biem david tie de fidie wache wo mo nyina di adanse se yesu in fact se wo mo bia akoya wada ho die boa no se yesu krate eti bible se yesu te se wache no o pesa wo ho ya wodra na wo ya ba ko pe papa me wo ya me den wodi meto hanya na hwe wonim da madi ha bekata tete metimfom aduane kura menya bi ni wowura me ni obi a nso de huna obe yesu se kwa no tum oh yes because yare timi me nipa dwena no osu oh how man bi a ofre me ne ofre me no osu last week sister be friend me efra putu eja o friend me sister ni su sana say madam mensu I am say when nyame nsam yes enti saudi ye wo be no bo pai madam me bo no wasre god sister na friend nanante katanu kura katamu bai asai katamu bai na dia wada mu kura na no dada mu kura no 38 years say na wono we dia de see ye o say yes say no say sorry you katana nanante entamara enipa ne yes ne ho ye ne de bubu 38
Odunso go hen ne ho pon ne koto danyina ne na ya gogro ne nsa nkete ne sisi kura na wa hen ne toyi ewa no ye Mia Hallelujah. Enti nyame ba wo tie me yesrawo ye pawchew ba bia wo peso hu nyame tumi ewo ba bia a Christopher eni nyame ma asia Papa minchawa no ayofo nyame tumi dwumade na oguso ehwe do studio number ni guso 0243884541 number you pesa wo so ya sene ye dimoko na pesa so ya fine eda ho enso ede ma na afen so ma mo hwe e wo TikTok na ye evangelist Akwadaa Nyame ye live on TikTok Facebook ye Kumawu TVDH na YouTube so ye Kumawu TVDH so nyame tumi dwumade na wani guso a wo hwe bia na afen na wachi wa fidie no ato a onim dwumade ye koso eno ntina wo se mi bo mu na me ma wakwa ba se wo so wabe join nyame tumi dwumade and konkonseni na natecho na de medi medwa no me na evangelist Akwadaa Nyame na eridi medi bro afi na join ni nyame pese obema wo fidie no ada ha ye ntimoto be bia esa wahwere ade pae papa ye ntwaso eti mama de America kire wo bia o tie me e wo Kumawu TV ana home TV ne say problem bia da so no e kira ye fiada empire bokase na duro ho pankrono e kira tafo pankrono Kumase tafo pankrono enano last week my be di adanse me hudwure me papa was 70 years me boa 70 years papa panimu ne yale be 5 ne ya What's everybody? Or a stroke. Was it Dabi? Was sciatica. And then sissy and sitting area and was our prostate or sadia. Panimo, some papa 70 years. And I remember baby na. Ya remember baby na. Na no oba pa kese ni. Abusi ahwe na ochi mpa wo kese wanche ho afiri ma na wante na fie sade be fa wase pankro no na mpa wo kese ekoso wo ba na sa wo yira kwan a number na mebobo ma wo na da fidie na so no fa number na frɛ evangelist ebemo obi ababehia pankro no na omowo tafo pankro no ane pankro no bi eni ho biem tafo pankro no na eni nyame emedi enhyiemu papa eni na ne yare ne de papa no bobo no yare na bra ni sciatica ne ho ya bobo bi yare no chese me kra ma no befom eti man no me ka chese omna me mo mpae ma no wanti man sori afira konyam omusodi mu ene epejaro ne yadre bae be hwe se ya na nzo padin ubenya yaresa amen o se sofu metino yare na cha enti sabi papa no kwa woni yire because sabi bi no yawa obabe mo obedwa ne eja wo niam nyira hodo ana me bomb pa ye ma no me tse yankura abram ne yefra bibi magic ba papa wasi ya kam magic ya ebi na mayero no sister anam
say no was me to me ka ko ba bia ye mpa bo no. Oh yes. Dana. Boss. Enti papa sisi no amafo ehwe no yare ben na ye de ba wonansi be na moto madam ofra na me wo mfie enwotwe amekon nkron 8 years. Yes. Pentecost for wo ni mi a wo hwe me nyina ya madanse for say Akwadaa Nyame na Pentecost en na sakra me. Na me to nwom mabubu ani sori. Oh Pentecost. Oh yes. Obi a ohwe bibia onimi afugo so fa hodai kwakunwuma dade so aba ene your friend say bantima ne ade obi a madam eti ayaduma awurade dodom me ba bia me mansa so bia no na nsa kire si kumasi ya enkrai takwa de ne Ghana ha obi a wonimi even me gira bonte kura ye program na ye kofa obi a wabubuo beto ho at once sorry nante. Oh yes. Eti yare bia ma wonya wode. Yes. Tie ni o. Pa woni mfie dodo anya. Mesra yes. Baba, so when Bekasa. Bro. Gusu gidi. Awurade asadom me abibiduro. Oh yes, ahabaduro any other. So efri me nkura brem nyina. Metima tena ha kire duro saa meti ya saa me so metire duro firi ne akosi na awotwe se ne. Enti se oda ne din sini aka so. Oh herbalist. Ense omo eye. Yes. Tite haban. Anu kura de da. Mame se wo bi wo de wo nipa ro onum wi a fa ne bra. Ya be bompa ya ma wo. Memma ne dua baako. Wontra wa no wonwe. Wa wi a wi ni bi wo ho a chechire na fa he da num hwe. So betima no ma. Na papa oma ya ware omhuhu mo ne ade. Any spiritual marriage. Eno kura de Nyame tenete. Eno de enya just a little. Yes. So, yare bia ni wa so Nyame ani mo. Musa. Better ngofo. Okay. Obia chere atena no so more than 50 years. Oh. What the woman ba kwa abrochire. What the woman ba kwa abrochire. Atira madam the what yes, your friend Blight. One also say fine boy. Okay. We na che na ho fa nyina te say David. Bible mu David o. Anya David ya wote mencha. Yeah, some more. Hallelujah. Amen. My number. Adum haya. Frank kwanim haya. Ne saka number no fra me. Ana m ka cha so omra. Eto meet me na bom pa e ma no. Bom efiri wa atra na good ya wonye fine guy atra na mabie madam tie atra na da wonu ano so no emani nkono da bi abibi force obi twakura to jama eni aduro oboa tie me
habedro 1 2 3 konoa anajo to afiri bi ma de otwa no ma no to aso 4 de what ma jai e kire na beku no be ka ro kire wo papa obi ama me message say akra wanyini a odun so kete so ne wo ahaban bi abetimi ne wa obi a because empanifo bebre ba me ho a sabi na no bra bi ba me ho ono kra de wo papa panimu otwa loto kra and was so for me traka bu kra na me beda na me dwonso oh yes eti o fam pna empra no wo ba ya na ko untumi na wo ma na ho kra dare nimbe guase yes sir so da enano kukuom gosu kukuom krobi ewo ye fra wo me refi kro ni di kakra ya the fine girl bi eno kra mpo me kodi nkomo bi gosu omo from na me se bi bedi nkomo gosu omo mfa de nsia me omo de nsia me madam kona kotoku bebra me mompa ye muso na fama oba no okotoku be ba me bo so that we was saying o we chiri ba obetumi a chere na bia sahaban o se ne tie junso no bi ho a eye honhom yare honhom junso what I say but wo mra okay de ye bema ye nsa so wo so bia no nyame na me ye so je no eti problem bia dawo so no entena ho entena ko kumase wo se kumase kajetia wo se wo petafo pankro no ka no ba na gusi na se boma dia na fa wo fa o to ku bemra on to ku be okay na no na me ka asembi no obi jima chinye obusa mbabu bodua beberedin ebi kura beka se odum ebi si wodi ebi si ahomachem ebi si nyanya ebi si hwanwan tie asase ya ye wosu o pedua tumi wo mpa madam ekube ampa oh yes ende hu ni side asa nyanya ye de ku pedua kwa he okay no de taisi kube command fire kube re ma me nsa wade se betimi a Ghana o mo pedua bore o mi dire ko bosum so kokun no wonya re hwekura no kokun so mo ji nyame o mo ji ya bosum di si nyame ma me nkyira wai e betimi a nke nipa bia wo tie me no wo hwa me na wo twemienu ana bosum bia fa kube nsuo fa fra wu nsuo na dware okay wonu obi nya asem wudi fo ba ni nya asem Famo bia enya wuda opa no so kan sa de amafo be fa ho di nkofo nsamoni dabi samone ba me tira wo say me pese me tira wo say madam nipa baby to me kwasa ye eduane ahabai esanza o kan say obi sinche obehwe nyakopon nimpa boni ni akro no agini ni ayele awia ni ade na say edi na wu pa yo ba me tira say odi ku bagu nso meja me tira say kubensuo power wo mche odi o sede ahomachem no kura ye se ukotwa je so de kosua to ase ne ade ade no tumi ni ho enkofo na se ukotwa je so de kosua to ase akora nya mi twa na DS wo so mi kotwa de kosua no na be ya to ase ansa no watwa madam tie tumi de nyame de shahaba mu apart from nyame tumi o de ma nipa no ba bia tumi wo haba ni dua mu cha bosom so se ye ni dua na ba ne fa ha mo na bosom so kwamfo no kwa no haba no okote ama etidie no power sofu nyame nipa na betima bompaye be heal no anya yaresa enu ntina na se asofo bi ni mu yusu so gbolo wa so dem e de agina yesu moja na mu na na se me de da bia me ka se so ensesa wo de ade agina o ma yesu moja the blood of Jesus o se so gbolo e dia aba na nya sobolo mo eye dia haban ni we ni na onu ana ye dia sobolo ti se so yesu moja sofo bi ni e to an to kwa kresi hu we sem na mde ba e we se wan hwe o se ma fe
Adanse for madam sobolo. Me ade ba ko a me pese Ghana fo ne asofo na om di sobolo agina ma Yesu moja ne se Yesu moja nya oyonko no omo san ko ho ummu ade ntu betime de wo sia ma ne hunu ade aye bibi wo sia ma ne hunu betime de aye bibi sa wo ka se sobolo wa bompa ya guso obi meje dia fine because my boy ma bebre so dia mankofo ma me bi na wo pa wo me de ka twam e wa kire nsua atire nsua tepa atire nsua ojam sofo na me gira ye atire nsua bele ha no sofo ya me tete o but me problem ni o ka ni problem o pa wo e wa na me ka tell say onto me kan goto hanki mra me pake me kan goto hanki no ba na bompa ego so and I'm say ada wa no okuru be kokwa so oni kan fa hanki ni sekete so a ansa no de ma hate aseso e kwan ben so no moko ah e kwan ben yeah ada wa no okuru be kokwa so onko ni bipra go the way o kan minim se bi onu okun tu kwan be o ka so her phone is na say indomie kwala na do so system ni so grab na ye 19 for ni ada wa no okuru be ebenya nsiamude awon mpa so no madam me tire ga no emu ne nsabiem wawo sister be fra me efri your friend say kantamanto waware 3 years awo ma be ma na start ye ma asem obeso oja no ga ne fra me ka janze to me kabra obe ya me tire tie ga kwa nyem no kwa wa no awo ahirasa 3 years no what the akabom awo no just 1 year so tie no the same was apply baba dro me papa no dro yeah me papa dro na friend action bitters but action bitters oh wow dro no sister we yare sesi a wo num sesi a eno ano no na se bitters dey nim se ne omode ensagu dabi and na ye dua e do de ye go so fa dey omo mo ho a omo tie me nyina nim omo be kwafuo ma no pa omo be fie obanum biasa no makọ what is here omba num biasa no makọ eduro ne da so ho sister se wo bi pa wonku ya ba hania eku wo oba ye se bi egu wanum atoazo a papa me ba ayofo ebre no obetumi afa number no eyesi makakra bi oye ni mebia atum na so tumi afre ane obetumi afre na woni edi enkomo ni awo bia no anase bisa bia no de ni se obabusa evangelist o nyame na me so be one number na na egu afidie ne so no 0243884541 0243884541 ane kasa tentene ne anofum ne namte ya na mode ache mesa so abusia wetumi afre na wabeka ye ho na se bisa awo ho ne so oni ya kapa ye be phone lines na tumti ye betumi akọ enti metume nsafre ye tu nsafre Ghana man nyina ba bia ogie fa hodie ewo ayaresawo nyame tumi ye adwuma eye tafo pankrono kumase tafo pankrono bomode anabra be hu nyame abasa yes yare na yesi e friend siatica so say die no siatica mo papa no die no just 30 minutes yo madam just ade to you within 30 minutes hello good evening we ba cho ni so good hello good evening good evening me ba cho tie me fi o phone ni na twe wo fi wa fi de no kakra ma me hello good evening udi ni be akase fi ba me ka be ma so de bia ba cho mi nto nkan ye o kase fi me ka be ma so de bia o ba cho mi tie o amani a o de fe ye ka be akwa na me se ma so for ya fo no wa wate mo beti nenka ma sabe me ba cho eni de kwan so wo fra na wa twa ho afi wa fidie ni ho ana se wo low tv no e de ama me na watie me afi phone ni me se ntie me fi tv ni besa ebe ha adwen wa ha ye pa hello yes good evening ba cho di eni baby a okasa fi I saw you spending na because I see at home me ba cho spend yete o
I say like often teaching me day. Na me was me sabaji yale. You can say asthma say. Te say wa. Asthma, okay. Ana me bisa say bi obetumi aka ho bibi ama. Racho No. any de kwan so bibia ni wa eye nyame yo na Omra. fra number na Etina egu omra. eye fidie ni so search na obetumi abeka papa ho a eye pankro no ampa ebo bia ho a nyame benam ne so na nsenche ni esi untumi ma so de fa number no ye free ahanu ma ne papa yi ni nkomo emfa ho. Mama so number we. Racho eye evangelist number, a sign sponsorship number. Hello. Hello. Meba cha wo ani de kwan so pese o be kan ye ho a wo frɛ ya atwe ho firi wo fidie ne ho anase low tv no ntwe ho firi o de low ni mame na tie me ye firi phone ni mu entie me firi eye tv ni be sa ebe ha adwen wa ha ye pa. Hello papa obi amaya ye nto aso. Hello meba cha good evening odi ni baby akasa firi Ìwádìí jẹ́ ń fi mi. meba cha wa mane ye tie o Ìwádìí ń fi mi ọmọdé. meba cha tie me firi o phone ni mu wa ye ni de kwan so tie me firi o phone ni mu. Hello. Hello good evening. Fine. Bacha odi ni baby akasa firi. But I'm the same one. Make a selfie at my home. Bacha ye tie o. But more fast to be a repair by a land to say a tradition. And I'm better. The defense officer and could be me a boy. Bacha bibia ne ho a eba nyame anim anyakopon entumi enya. Wo de fa eye number no 0243884541. Ye free he ne papa eni nkomo se chena no obetumi aba eye pankro no mpaibo ni bia. Nyame nam ne so nsenche be ne ntumi mu anso ane ni di nkomo a papa ewo ne ya obekire wa bibia be. Omra. Bia bra. Hello, good evening. Bacha abi obi amaya mfasa akwanya wesu na menkai obi bia se emfa hone eye wo ha no anase wade hyede no bibia ne ho a ebanyame ani ma edin nyame yona fa number na egu screen ni so no 0243884541 na evangelist number frɛ no ekire fie o pankro no tafo pankro no empaibo kese no na otwi bia oye o pankro no fiada bomodi ana nso bedru ho bi na eni nyakopon emedi nhia mu eni nyame bebo empuni mpo wo ha ono enso nsen nyakopon bibia ni ho eso se nyakopon da a oya enye. Hello hello papa yanka say obi ba yo eti dia ye kire ne se obi amfa ne ha umra yare bia tie yare bia wo de bebe bia obenya yaresa papa dan na obi say ote say wo kan wa hanom say obi je watawe ene yaya so se na Yesu Kristo oh yes yes ya oba mo je tu no so eye na tawe mu. Hello. Hello good evening. Good evening. Me pacho na dai ka say obi a onu mu wi no obetumi aya amana dana amana ko. Me ba cho ane. Me pacho so wonye fa. Me ba cho nyame bo a china bo modia na mpaibo kese no eye panko no oba be piem e wo hobi nyame e na papa so be hu ensenche ni. Ya wata fo panko no. Hello. Hello good evening. Hello. Hello. Me ba cho odi ni be akasa fi. Emi se na network no emwa papa. Hello Hello. good evening. Hello. Hello good evening pacho odi ni baby akasa fi. Good evening. Pacho me na we no. Me pacho me ka se fi Friday, akima Friday. Me pacho afrade fo mo ho ye de. Ye nyina ye ho ye. Ani mikro mu fo e ho na chese ye wo me etete mi enti mi die mu a. Me pacho mi tie o. That's sweet to kasa. Me pacho tie me free wo phone ni wa ye de cancel tie me free wo phone ni.
Hello. Hello, good evening. Fine, but not to say. Radiadum, me who ye now so eh. I rather don't know. Watch your papa 80. Me pacho me ha na say. They be a me ship no me person me chance me to me nja. Enye nyame den, wo de nyame kwa echina. Ye bompa se oba be kan ye ho ana so oba be hia papa e wo pankro no pa wo kese na se. Eni de kwa so fa number no. Ye free ha afre papa eni ni nkomo na enwumre so one wo emompa ye e wo ho. Bibia ne ho ye nyame den ane. De nyame ase pampo se wo hu wo sinto na pese wo twe ho free me ba cha number ne na da screen ne so no. Fa na eni papa eni nkomo ye free ha no ma betumi ne de nkomo na china oba be hia no. Untumi mu aso a onu be de nkomo na mabompa ya bibia be de din ama ho. Obi a otwetwe no ho But onu de ose ne de no e pono na wa sha. Mama oyale. Hello. Good evening. Good evening. But odi baby akasa free e na Me kasa free Christian. Oh, okay. Na me wo eni yare glaucoma. Eni me wa che. on famra Me wa cho echina obetimi abampai bokese na se ya fa number no na ni papa eni enkomo ofri ha no ma. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Bacho mwe. Yehuadum yetin kwa. Papa ndi we good. Soften we good Ede nyame asese wo hulisa. We good now say mara kwa kuya lecture but ndiye papa na yamano kwa maniaje hukumase. Ana friend kati bati. Papa ni good nchi achifu unge papa ni na sunu mu. Bye bye. Nyame nshira wo se wo so waka ni nyame nam papa so ayama ahwefo so ene etiefo so ehu bie nyame nshira wo pa ye. Nyame nshira wo pa ye papa. Ebede yentumi fa ofrefo bie be abusia afa na oba so a ye so so wo de be chen ye. Fa number no 0243884541 0243884541 papa yentu aso na yenfa yenkomo twetwe no ensi. Tie mame de make a kire wo bia wo Ghana ba bia wo bia bomode bra aboa pesese didi kwai wo hoyi enwa ayaresa ba bia wo bia no esese wo force kowra be said abusia me producer mama simane kakra bi account say ofre ni ka kire a eni de kwa so wait me in ntem na ogbawura mu na wasem e ho ne so ode ama na ye ne papa ache ne hu ne nyame na papa so ebe ya ama papa ento se obi abo odua enkoda ne bra hello you are talking obi TV no kakra bi mama wa ye ne de kwa so anase low TV no me ba to low TV ne na twe ho free TV no ho mama na tie me for phone ni mu ai hello good evening Evening. Pacho udi ni baby a okase fi. Pacho ndi ma. Okase fi Agwe Junction. Pacho yeti o. Agwe Junction. Pacho yeti o. Pacho no maybe the ship na side kitchen. Oh, enye nyame den nyame e wo ho. Echina bomodi amba tafo pankro no. Eye tafo pankro no unfri kumase abedu kejeti a. Obete so mo pai tafo pankro no for ma se ne eye to. Ono kra de enzema kra de obenya ka osofulai. Enzema so obenya ka so e wo sofulai se na papa kan no. Fa number na egu screen de so number na ofe na no. Wo ba frɛ papa be ma amafo ahia kwan se na wonya kwan na ode wo ba ho. Nyame nam ne so bibia bedadin ama wo. Ne hia ne se obegye di se nyakopon e wo ho no. Hello. Hello. Papa wo eti menu aba ena no na obi my be frame me busa me se oye soja ni no busa se me yesempakane ana se me yedifo onti ase because ono ankasa no problem oba me ho ena nyame na me so eje no eti aye na adwene onim se asempakafo de asempa no nko ana ye ka hwe bible si nyame eti na asem mu
What I say? And a chef for na no di Yesu achi na no me asempakafo. Asu Peter sunsum to bubu ani so no sorry. What I say? Asempakafo na Yesu ko ma yetumi. It was a monqua, my man, and also quite messuafo. One mammo was it? One maya whom feels so dear to me. What I say? Entity, be beer. So been a no trip, be home manso. Sas as some, and now be problem be, and now go to some be problem. Would your friend number na go screen so no? Na bra, a tina a tafo pancronom. Empire workers here. O ma me na wabubu ano. Wo de kwato abusumfia obeto fundaka. Tie ne ye monsa yare. Enti don't tell Jesus so we for ba. This will be wia no wakum no wasai. Na ye na bunya breso. Yesu na ya tu ya nsafro obia. Ghana ha ba bia wo bia. Obi se me wisa se bre no. Ebre no eyanopa friend opa 8:30 eko bomadi anabra ubehu nyame abasa nyame tumi madam yet so be kwe dia dance oh yeah say ya kasa ngofo me dia dance ya last be ade ba kokra ya me nwanwani Messi ni bi be ya me dai okay na nakura emame enya high fever wo mu de tina enko eti me no om nyina na call site wo kwaye aduma me wo fi ani atade eseme anyinara enam se om mienko na me ko hema me no wo ya fra no sai kronom wo tra kronom asofu kodwajanse ho na wo ma ne won sabe nkum ha oh Messi ne okwaye maduma ya fra no tola wote ayi sa side ho mame ye ko duru ho ma me yare aba wonenam jese no kasa ne ade nam se mo nche ne mra omuche ne ba ye me le me nsa wo ma me no so madam me mo fa mu da me ka tom zo mu nyane no onu abe nyane no enu ano no e be sinne kronom afrancho madam e be sinne se obi tie me na wo hwa me a Messi ni aye fra no tola wo de ebusan tola waje din wo pa tola ba bia obi amechia wo no yere na nsa me temo nka che waje di busatola obekwa kwakere o maame no eti ya tu yensa fra obi a yare bia me se Yesu anhia Tienio wanye moto accident enfoni ne kwa producer betumi de atoso ama me aka be ni beje ho pa o free my ye na me na papa nsa so sa onio obi a wanye moto accident wawuo ene wo de ogira ho no ene ba bia wo di huru sai ono na nya accident ri ye de mu maso ha no ene etwa no ana se woyi ni tiri ho nyina na huru se twa no daw papa Akwadaa nyame bia wo se asa mani so ahye mani so nyahye buso obi a woni me mani so nyahye wo ba me woni pa ho abotre because mo ntina awrade ma me tena se yesa nka me wu ya che eti yato ya nsafra obi a ya te papa ya da se wa ma ho kwan na nyame na mo so eye nsenchere ne yete sade na asem ne so eko abusia ye bre no aso ye de mo esi ha ye de obi bia ohwe yen ase afrefo e ba so na ye de obi ase won mo a ode ona de hyede ase mbisa ene wo mo ebedi adanse ye de obi ase samo nya ye ho adaje na mo manya kopon enam mo so na mo tie ne nsem no mo so mo de akwabonten besira wo ne wote ye ne fa nhye ho ka kire obi na wotwe senne ono so emeka ye ho no hya ye wo hanu makoma wo TV so anase home TV eye abra na woche abo pepepe we say wana paint me sremo freuni bi na koka kire obi no so nka kire obi se ya wode bia no onhwe se eye don hwe ba ko ne de onfa enye ne ope no de be cherade no be cherade ase no hu ne yakopon etumi eye nyame tumi dwumedie so na ahwe ye mi ametina haji dwumedie ba mu midin ye de oba pa Justina evangelist Akwadaa nyame na yakopon nam ne so de ne nsempa no ebreye ya bie ye kono no ato pese obeso yasen a akonya da ho obetumi abeso yasene me de na ma no etu jabe mu abra me sorry so no
0243884541 0243884541 ekwan da ho se obetumi aso ya se na ekina so nyame adoma eye mpai bokese na ekoso pankro no watumi so ababepiem ho na nyakopɔnam eye Akwadaa nyame tumi ane ne basa kese so ama wo ha ono wa yaresa ne so aye adwuma number na nkasa so eye evangelist Akwadaa nyame number ya WhatsApp nso betumi afre na woni no atwetwe enkomo ye sorry so no betumi afa number no wo frɛ na na se wo call na wo frɛ no e ka ekira betumi afre na woni eye evangelist edi enkomo ye be san hia na wo kyesenne yakram Erade shira obia otie mi okuma wo TV nyame shira obia wo hweme eye musomfo sofo Akwadaa nyame